Praise the Lord. Adonfo. Yeda wasi bebree na nso de akyɛ yɛn. Wonam wadom no mmɔborɔ hunu so ama de pa akye yɛn a yɛntimi mfa wase dɛ ndi da biara da. Ɛno nti ɛnɛ dɛ yɛkasa yɛyie ɛnka wo din. Ahoɔden apɔmuden a wode adom yɛn. Ne nyinaa yɛ wadom. Awurade yɛnim sɛ nyɛ yɛn mmɔdenbɔ bi na ama yɛte nkwa mu. Obi betimi asɛte alarm nanso alarm ne bɛbɔ no na nipa no wansɔre. Ɔkɛseɛ yɛpagya wo din kronkron no. Wo nko ara ne yɛni da soɔ. Ɛnɛ nso ama yɛ saa akwanya yi a yɛse yɛda wase. Ne yɛsrɛ Nyame nkronkron sɛ Nyame nkronkron. Wo a woyɛ yɛn boafoɔ bɛboa yɛn. Na ma yɛhu w'ani onyam ɛne wo kɛseyɛ. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Hallelujah. Adɔfoɔ mema wakɔ aba ɛnɛ nso de ba wo te aseɛ sɛn dwumadie yi so. Onyankopɔn abaawa ɔsɛmpakani Jacqueline Enin ɛna Nyame nam so de ne nsɛm brɛ yɛn. Ɛnɛ yɛbɛfɛ akenkan nsɛm no fi Hebrewfoɔ nwoma eti dumienu ne kyekyɛm baako kɔsi mmiɛnsa no. Eti fi asɛm sɛ Onyankopɔn atenetene ɛna ɛkyerɛ ne dɔ a ɔde dɔ yɛn. Ɛno nti ɛbere dodoɔ a ɛdɔm bebree twa yɛn ho ahyia yi. Na yɛgye atom sɛ yɛyɛ gyidifo yi. Bible ne kyerɛ yɛn sɛ ɛte saa bia yɛnyi nneɛma bi a ɛho hia yɛ Christian abrabɔ yi mu mmirikatu yɛnyi ne nyinaa ngu. Ɛsan sɛ so obi ɛho wɔ nneɛma bebree a anaa ne mu odu a ne mmirikatu no ɛwɔ sɛ deɛ ɛteɛ. Ɔmo mutu mmirika nyinaa wɔ kwan a mofa so a ɔmo timi yiyi nneɛma bi nnuane bi wɔ koro mu ndi. Nneɛma bi wɔ hɔ mo nnom. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obenya ahoɔden, broni bɛka so obenya stamina, na bia ɔforo bepɔ ɔsane na ɛbɛboa no ma wetimi etu mmirika na akyɛ. Ɛno na nnɛ Onyame asɛm ka kyerɛ yɛn. Bibi biara yɛ wiase nneɛma a ɛmmoa yɛn ma yɛntimi mbɔ Christian abrabɔ no yie. Na ɔsɛ yɛntu ne nyinaa ngu. Na bedodo a nipa bebree twa yɛn ho ahyia. Mpo ɔmo a ɔmo edi nkan a ɔmo afirim ɛkɔ nyinaa gyidifoɔ ɔmo nyinaa ɔmo ani tua yɛn nso so yɛ dwumadi a yɛdi ma Awurade na yɛde yɛn ho to te sɛ wokɔ stadium a na agokansie bi kɔ so a obi biara wɔ ne supporters a ɔmɛka ne sɛ ɔhyɛ ne nkora ne sɛ bɔ mmɔden na wie, bɔ mmɔden na tu mmirika no yie, bɔ mmɔden na bɔ bɔɔl no yie. Saa pɛpɛɛpɛ yɛn nso gyidifoɔ edi kan no ɔmo nso hyɛ yɛn nkora ne sɛ nea yɛfɛ mu ne mu nso so mu mfam na nea kyerɛ nso nyinaa ne sɛ Yesu Kristo na ɛsɛ sɛ yɛpagya yɛn ni ɛhwɛ no. Ɔno no nim amannehu a ɔba abɛfɛ mu nanso wamma no mu n'aba mu. Ebisɛ onim sɛ na ewieyɛ no ɛyɛ mfasodeɛ ɛde ma n'akyidifoɔ ne sɛnti ɛna ɔkɔyɛ akɔdu asɛnnua no so wu a yɛnim kwasea wu mpo ɛyɛ akorɔmfoɔ na ewudifoɔ ɛna ewu wɔ so no mpo no ɔmaa ne ho kwan ma yɛde ne sɛn so. Esan sɛ onim sɛ na ewieyɛ no mene wo yɛbenya nkwagye nti. Yɛn nso saa na yɛnim sɛ akra yɛatwe nyinaa mpo no yɛwɔ ho abotire ɛna akra yɛatwe ama Awurade nyinaa nso no ɛma Awurade ani gye san sɛ no nti na ɔba asase so. Ɛno nti adɔfo no momma yɛmpagya yɛn ni hwɛ Kristo Yesu. Dwumadi a waba bɛdidi ama mene wo a ɛno nso nti no ɛnsɛ sɛ yɛkɔ so nante bɔne mu na mmom no yɛtimi agyina ma ɔno. Afei ɔsɛ yɛnhwɛ no ɔno po deɛ ɔde ne nkwa to hɔ mene wo nsɔhwɛ bi eni wɔbɛba yɛ akwan mu ɛbɛku yɛn. Ɔhaw amanneɛ bi eni hɔ ɛbɛyɛ akwan mu ɛbɛku yɛn. Na mmom no sɛ ba a yɛnka ho sɛ yɛwɔ nea ɔno wabɛfa amannehu mu dada. Yɛn nso mfrɛ no sɛ amannehu a mene mu yi agye sɛ wo na waboa me na ɔbɛba abɛboa yɛn so. Onyame nkronkron ne yɛ boafoɔ ɔno ne yɛ ahoɔden ɛbrɛ yɛ apaaba ne nidasoɔ nyinaa sa no ɔno na ɔpagya yɛn ɛde yɛn si bea ɛkron. Ɛno nti ɛne da yi me mpaebɔ nyinaa ne sɛ ma ho kwan no Onyame nyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Ma ho kwan na Onyame ɛnhyɛ ne ho anuonyam ɛwɔ wo so. Ma ho kwan na Nyame teasefoɔ no ɔnyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Onyankopɔn nhyira wo na ɔndom wo. Onyankopɔn ɛnte n'anim ɛmfa nkyerɛ wo. Yɛ ɔsɛmpakani adwuma wɔ bere a wo nso wokyɛ asɛm no ma foforɔ nti asɛm yi na obi onim Awurade nso mpo no yɛto nsa frɛ no sɛ ɔmfa ne homa Kristo ɔno nkwa ne mu ɛna nkwa wɔ ɔno no ne kora no nkwa ne nkwa no
obi ntimi nkɔ heaven anaa ɔnkɔ agya ne nkyɛn gye sɛ ɔnam Yesu Kristo so. Nti yɛ ɔsɛmpaka ne adwuma na Nyame nso bɛhyira wo. Onyankopɔn ka wo ho na bere a wotie na wode ma afoforo. Sɛ wonya subscribe yɛ abɔ mmɔden na subscribe na bɔ dɔn no so. Ma yɛ kokromoti a gyina hɔ kyerɛ sɛ yɛntoa so wɔ dwumadie yi mu na Onyankopɔn nso nam so na ngye akra ɛma ne ho. Nyame nhyɛ na so aba wɔ da yi mu. Nyame yɛ adom na Kristo ama na yɛbɛhyia ɔkyena ɔba nso a ne yie mu a ɛno nti siesie wo ho ɛma Kristo Yesu maa yɛ ne ɛbɛtumi ayɛ bere biara. So wayɛ krado, wonya krado de abɔ mmɔden na sakyera w'adwen. Yesu ɔdɔ ɛkyɛn sɛ deɛ wonim. Ɛno nti ɔbɛka wo ho na wadom aboa wo ɛkɔsi sɛ ɔbɛba biom. Yesu bɛba biom ka sɛ mesiesie me ho. Onyame nhyira wo. Bye bye.